Adɔfo nom me ma ɔkɔ aba biom ɛba Adumasa TV so na awigyina yi w'ani tua nipa a me ne no ɛbɛbɔ nkɔmmɔ. Mato akye Kala Kumase. Kumase hanom deɛ sɛ wopɛ sinitwani yi a wakwadare mu baako paa a yɛ maame yi, ɔdi mu atentenman bi paa. Mama good afternoon. Megye wo so wahene ba. Patrɔ na ho te sɛ? Yesu adom me ho yɛ na mo nso ɛ? Nyankopɔn adom. Ɛnɛ na Ghana ɛredi yɛ 68th Independence Day celebration. Ɛna ɔnam mu a ɔde abɛfu yɛn mu awie yi. Ɛɛm Ghana yɛkɔ yɛn anim a 68 years dɛn na wowɔ ka? Ei Nyame ayɛ bi o. Okay. Nyame ayɛ bi paa ɛsiane sɛ Ghana sɛ Nyame atumi ahwɛ so abɔ yɛn ho ban bɔne biara nka Ghana hwɛ ntɔkwa a ɛsisisisi amanaman so nsɛm bebree nanso Ghana deɛ Nyame adom ebi nsi ha da na sɛ nnɛ Ɛnnɛ yɛ Independence Day na nnɛ yɛdi yɛ 68 ayi a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ aseda ɛne yɛde bɛyɛ Nyame. Ae. Na wohwɛ Ghana 68 ɔyɛ nipa a nka wakɔ pension koraa atwam bɛyɛ 8 years nie. Aha. Nti baabi a Ghana yɛabɛduru yi, wosusu sɛ ɛwɔ sɛ nka yɛakɔ atra anaasɛ sɛdeɛ yɛsi hu Ghana yi? Ɛno ara ɛno no. Oh, sɛdeɛ me mesi hu no no deɛ, menim sɛ ɛyɛ Nyame ɛna ɛyɛ biribiara. Nti sɛdeɛ Ghana aduru biara, menim sɛ Nyame nti, ɔbɛsan ama yɛakɔ yɛn anim. Okay. Saa. Kumawood foɔ, mo contribute to Ghana. Aha. Mo contribute to Ghana paa. Yɛsii so yi, aseresɛm ne ade, afutuo, movies ahodoɔ a mode aba. Ɛɛm, n'ano yɛhu sɛ mo ne regional minister, Yewura Amoakohene akɔtwetwe nkɔmmɔ. Na what is our way forward? Kumawood. Oh, eh, ɛyɛ ɔregya minister, wayɛ adeɛ. Okay. Yɛakɔhyia no, okay. Yɛne no adi nkɔmmɔ, na nkɔmmɔ a yɛne no diiɛ, na yɛhwɛ sɛdeɛ ɔno nso si kasa kyerɛ yɛn nkɔmmɔ no mu a, na kyerɛ sɛ Kumawood wɔba abɛhyɛ mu kena. Okay. Sɛdeɛ His Excellency John Dramani Mahama ɔdii kan bɔ yɛn amaneɛ sɛ, sɛ yɛsɔ n'asene na Nyame yɛ adom na ɔtumi bɛyɛ Ghana President a, ɔbɛboa yɛ Kumawood industry no. Nti no, Yɛn nso Nyame ayɛ adom sɛsɛ yɛn aban no aba power. Nti yɛhwɛ nkɔmɔ a minister ne yɛ diiɛ no a, yɛnim sɛ Nyame nti ɔbɛyɛ ama no aboro so. Kumawood sɛ yɛbɛtu mpɔn. Kumawood sɛsɛ yɛbɛkɔ yɛn anim. Kumawood sɛsɛ yɛbɛyɛ adwuma gidigidigidi. Nti ɔse ɔbɛboa yɛ ama yɛ Kumawood no apagya. Obi ka sɛ Kumawood foɔ mo mo akɔdi NDC akyi a, wo ne nipa korɔ bɛyɛ adwene? Oh, sɛ woka sɛ makɔdi NDC akyi a, me ɛha me. Okay. Ɛha me because sɛ na yɛwɔ NPP ɛne yɛaba NDC. Wate aseɛ? NPP 2016 me meyɛ campaign. Yɛhyɛ me batakali kɔgyina Bantema. Yɛkɔ yɛyɛ campaign bebree. Na emu nsɛm no ɛyɛ bebree. Okay. Ɛna mehwɛ sɛdeɛ na ɔman no ɛsi kɔ no na ɛmmoa. Nti ɔwɔ sɛ meyɛ dɛn? Saa ɛna maa mesesɛɛ mu a mebaa aban foforɔ mu. But mebaeɛ no nso so no mahu sɛ nneɛma ɛyɛ dɛn? Ɛkɔ n'anim. Wate aseɛ? Nti me obi ka sɛ meyɛ Kala Kumase, woyɛ NPP ni na wabɛdi NDC akyi a, ayɛ a na ɛnhyɛ da nha me. Ɛnha me. Ɛnha me koraa because sɛ sɛ Ghana yɛwɔ yi, ɛyɛ NPP ɛna ɛyɛ NDC. Nti either sɛ wobɛkɔ ha anaasɛ wobɛba ha. Na ɛnha mo viewership no sɛ NDC foɔ ne NPP foɔ wɔn sɛ ɔyɛ NDC ni mo viewers ne ade na ɛha adwene. Oh na sɛ yɛ viewers no wɔn ara na yɛkasa kyerɛ wɔn a wɔn koto aba maa NPP wɔn kuro yi ara na yɛsa kasa kyerɛ wɔn a wɔn koto aba maa NDC ama yɛ sɛ NDC aba power yi eti sɛ viewers no dɔ me wɔpɛ ma asɛm a ɔdɔ me no adeɛ a memɛyɛ biara no ɛbɛyɛ ne fɛ. Mo nua mo a mo ne wɔn wɔ industry yi ma wɔn nso wɔ NPP me me mbɔ din but Oh. ebi mu wɔ NPP a wɔn nso gyina mu paa mo na wɔn ntɛm te sɛn. Eh super we are all one. Okay. Yɛn nyinaa yɛyɛ baako. Okay. Wate aseɛ sɛ eh, region minister frɛ yɛ nyɛ NDC foɔ nkoa ne kɔɔyɛ NPP foɔ nyinaa baabi. Wate aseɛ wɔn a wɔn kaa sɛ nkokɔ nketenkete yɛ kɔɛ wɔn koraa na na adi kan ɛte dɛm o. Okay. Nti mi duro nam sɛ mo aba bi nkokɔ nketenkete. Wate aseɛ yɛn nyinaa yɛyɛ baako. Okay. Yɛyɛ baako. Te sɛ me nua wei wɔ NPP na sɛ me Kala Kumasi mu NDC a ɛno nkyerɛ sɛ me ne me nua no yɛnkɔko ntɔkwa. Wate aseɛ? Because ɛsoro hɔ no, party no mmienu nyinaa koraa na wɔyɛ baako o. Te sɛ wonim a, ɛna wogyina akyire a wokɔ ho ntɔkwa. Ne si dan na soro hɔ no, wɔyɛ baako. Na me nua bi a ɔwɔ fie, anaa me nua bi a me ne no yɛ adwuma, me ne no bɛko NPP ne NDC ho. Dabi. Nti ɛno deɛ, Nyame anim nokorɛ ni, me ɛha me sɛ me nua bi bɛka akyerɛ me sɛ meyɛ NDC ni anaa meyɛ NPP ni. Regional Minister frɛɛ wo ne mo ne ne nkɔmmɔbɔ no. Ɛɛm, nkuranhyɛsɛm anaasɛ nsɛm bɛn bi na epiepie mu a wobɛtumi de ato dwa na. Oh, sɛ Regional Minister ɔhwɛ sɛdeɛ yɛn adwuma no si kɔɔ fam ne ade no a, nkuranhyɛ nsɛm a ɔka kyerɛ yɛn deɛ ɛyɛ bebree. Ɔso ɔba abɛsɔ yɛn asene. Ɔhene, na hwɛ sɛ w'adwuma aguo, na obi se bra, maba, mebɛsɔ wo mu. Ɛfɛ, anigye, anika yie. Nti Nyame anim ni, nkɔmmɔ a Regional Minister ne yɛ diiɛ deɛ, Nyame anim nokorɛ ni, ɛmu ɔhwam. Na yɛsrɛ Nyame, yɛde mpaeɛ pa taa n'akyi sɛ adeɛ bi a waka sɛ ɔbɛyɛ ama yɛn industry no biara no, ɔnyɛ ma yɛn na yɛn adwuma no nkɔ so. Na wogye di sɛ ɛbɛtumi ayɛ yie? Ɛfiri sɛ yɛhu sɛ mo mu bebree bi moatete wɔn eh, crew a wɔn de wɔn yɛ adwuma. Mobɛtumi asan aba bio mu deɛ? Oh, yɛn ntam ntetee o. Menim saa, but wɔn akɔ fɔme fɔme ekuo a wɔyɛ wɔn adwuma. Ɛno deɛ ekuo no deɛ ɛyɛ ɛyɛ. Ɛnha adwene. Tetetete nyɛ nnɛ. Okay. Ɛnyɛ nnɛ ɛna ekuo no wei bɛte obiara wɔ ne guild. Obiara tete ne guild. Nti mɛka no sɛ nnɛ yi na Kumawood no kɔɔ fam kakra no ɛna YouTube ne baeɛ. Te sɛ mefa sɛ YouTube no na ɛsɛ ɛgyina mu paa. Yɛn nyinaa YouTube me wobɔ a wohwɛ Tafo TV ne adeade a Ahodwo TV bɔbɔ me hɔ ara na me nnwuma nyinaa egugu ɛne ade nti no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛha yɛn nyinaa yɛ baako. Na wo handle okay. Wo group wei no group wei frɛ me kala bɛyɛ adwuma ma me na mekɔ another group kala this week yi m'adwuma na abɛyɛ na makɔyɛ nti yɛn nyinaa no yɛyɛ baako nti wei frɛ me a mekɔ wei frɛ me a mekɔ group bi a bɛfrɛ me biara no mekɔyɛ adwuma ɛde ma wɔn nti yɛn nyinaa yɛ baako. Adadafoɔ no mo da so gyina mu. Gidigidi. Na new ones no a yɛde wɔn yɛ adwuma yi mo bɛ involve wɔn. Oh adɛ yɛne wɔn nyinaa na ɛyɛ adwuma no sisei. Why not? Yɛne wɔn nyinaa na ɛsɛ yɛtwa adwuma no. Wate aseɛ? Wɔn yɛ wɔn ara na frɛ yɛn. Kala mpɛ sɛ m'adwuma wei mede wo yɛ o. Wɔn ara na ɛsɛ yɛne wɔn yɛ adwuma no gidigidigidi. Nti yɛne wɔn nyinaa yɛn nyinaa yɛ baako. Yɛyɛ baako. Yɛde yɛn kɔma twetwe no ɛreba awieɛ. Mhm. Going forward, mhm. deɛ na woka kyerɛ babunu bi a ɔte nkyɛn a ɔpɛ sɛ ɔyɛ sinitwani? Oh, deɛ meka kyerɛ ɛyɛ ahwɛfoɔ, obi a ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ big star te sɛ me, Kala Kumase, ɔbɛyɛ big star te sɛ Kumawood actress and actors nyinaa no, deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ aboterɛ. Adwuma wei no, wonni aboterɛ a, wontumi nyɛ because emu nsɛm no ɛyɛ bebree. Wate aseɛ? Yɛn yɛ bɛyɛ stars no, na ɛnyɛ easy ma yɛn o. But ɛnɛ no obi te hɔ a, ofi sɛ ɔbaeɛ a ne yɛde camera si wo so. Mefa sɛ ɛnɛ kura deɛ YouTube no nti no, ama asɛ nneɛma bi so ate. Sini no aba fo. Obi ɔbaeɛ a ne yɛde camera si ne so. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Yɛ yɛ brɛ paa. Those time ɛyɛ sɛ yɛbɛyɛ sini no, na ɛnyɛ easy. Kyee wɔ amɔkyi ne yɛyɛ o. Oh, okay. Kyee Amoakyi. Yɛn na na wɔn de te sɛ na YouTube fo wɔn ne yɛ yɛ yi. Mm. Te na yɛn nso wɔn de yɛ compare Kyewa mo yɛne Kyewa mo na na etwitwa. Wɔn hwɛ mo so asua. Wate aseɛ me Lewin eh, Papa Kumase Kwadwo Poku Mahala. Mm. Yɛ stars na sesei no asa tena hɔ yɛ me ne wo kasa yi. Yɛ yɛ din gyina mu no. Yɛn na na yɛ yɛ di Kyewa Amoakyi. Yɛn na na wɔn de yɛ yɛ ne wɔn mo yɛ nnɛ. Sesei yɛ yɛ ne yɛ wɔ so. Okay. Yɛ ne yɛyɛ adwuma no because stars no bebree atutu kwan mhm. ebi nso nni a ebi nso afiri mu nti sɛ wɔn de yɛyɛ adwuma yɛyɛ adwuma nti yɛn nyinaa we are one bɔne biara nim. Finally mhm. Kala Kumasi yɛde ne nya sɛ edin. Edin no deɛ yɛ adwuma bi a metwaeɛ ɛɛ me director bi yɛfrɛ no ɛɛ director one okay. Frank Fifi Gabi mm. ɔde me yɛ n'adwuma bi mm-hmm. adwuma no title no yɛ abatoɔ. Okay. Abatoɔ. Saa time na stars bebree wɔ mu. Me kura saa time na me nya mɛyɛ star. Na stars no dɔɔso. Nti ɔyɛ wei no na ɔyɛ sɛ kala din wei. A ɔsɛ maame wo na abɛyɛ sin wei. Na mmom edin a mede ma wo ni. Kala Kumase. Oh, okay. Ɛna ɔde saa din no. Nti din a ne yɛfrɛ me wɔ sini no mu ɛyɛ Kala Kumase. Nti sini no baa out saa tam na sini gyina mu. Sini no bɛ hit the whole Ghana. The whole world. Ah. Akwala hu mi a Kala Kumase, panyin hu mi a Kala Kumase. Ɛna maa edin no ɛbɛkaa hɔ bɛsi nnɛ. Nti na obiara frɛ me Kala Kumase. Na w'ani gye ho? Why not? Ɛnyɛ easy sɛ wobɛnya din wɔ sini mu. Me, edin a me maame ne me papa ɛwoo me de me too me de Abena Agyeman. Me din de Abena Agyeman. But sini mu ɛna Kala Kumasi no mebɛnyaeɛ. But ɛnyɛ easy sɛ wobɛnya din wɔ sini mu. Before abɛnya din wɔ sini mu no, na wabrɛ pa na wonyanya din no so wie a, wawie. Sɛ Nyame adom, edin no deɛ aka awie. President koraa nim sɛ Kala Kumasi. Ɛno ara na ɛkɔ. Regional minister nim sɛ Kala Kumasi. Obi biara nim sɛ Kala Kumasi. Saa. Ɛno ara na ɛkɔ. Yɛda Nyankopɔn ase. Saa. Yɛbɔ mpaeɛ so sɛ Nyankopɔn ɛma mo bɛgyina mu sɛdeɛ Nigeriafoɔ wɔn agyina mu abɛpem saa bere no. Biribiara Ɛsɛ mo bɛyɛ ahyɛ fine. aseɛ no, yɛnim sɛ ɛbɛfa so so. Biribiara bɛyɛ Yɛ so so fine. yɛbɛ patronise mo. Mate. Abusuafoɔ, Kala Kumasi ɛna yɛne no ɛbɔ nkɔmmɔ no. Yɛsɔre so na dwumadi ahodoɔ atoa so. Ɔhene mesrɛ wo ma menkyia me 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 ei mo ama makasa wompɛ sɛ mekyia mahwɛ me fans foɔ mhm. Kala Kumasi mekyia obi biara mekyia Nana Kodɔm mhm. ae Nana Kodɔm ɔhene fɛɛfɛ bɛrima animuonyamfoɔ ɔhene papa bi mm. wodɔfo Kala Kumasi mm. mekyia wo paa ɛnɛ yɛ Independence Day ae mekyia obi biara ɛtɔ so bia mekyia me maame ne me papa Nana Asare Baafoɔ ɔhene Gyaakye Akwaaduro Adɔntehene Nana Oba mekyia wo. Ɔhene yere Mercy Asiedu ah wo ne wo kunu Nana Agyeman Dua Miracle Films mekyia Kumawu All Stars nyinaa sinifoɔ nyinaa Mike Afrani ee mekyia wo. Kala Alright ɔhene. Adwumasa TV aba abɛpie mu. Ka biribi kyerɛ ahwɛfoɔ. Ɛɛ deɛ meka kyerɛ me fans. ɛne ahwɛfoɔ nyinaa obi bi ɔhwɛ Adumasa TV biara hwɛ sɛ wopɛ anigyie mhm. mpuntuo mhm. mpanyin nsɛm mhm. nsɛm a ɛɛdɛ TV a wohwɛ a ah. wokora na kyerɛ sɛ wo werɛ ho a na w'ani agyeɛ TV a wohwɛ a na wo nisuo nyinaa adane wo sedeɛ mm. ɛyɛ Adumasa TV me Kala Kumase Adumasa TV ɛhɔ ara na mehwɛ Adumasa TV mo yɛ kikim mo yɛ dewa. Yɛda ase. Ɔkae bɛdɛ.